na na sa sibe metanu mu chia dani de nyina na metumfo na mehyem Nkuran soso Ananse so obi a me de brewo na me de ahye Nkuran ana masama me beka no matu din se ya hwewa no kasa eye anu wo se edi nkyene anu wo se edi mako anu wo ede obekọ na no kro no aside waba enti da bia ya me kase hwewa no kasa eye opani bia na ye frɛ na gya manu one ne yire eno sa etre kura bia na watu din se fa bewo so woye kwafo na woye fuo nso a omo no bae no edoso eba yie pa ya atofo etafiri kuru kasie mu ba no beto wo mo edo bae no bi eno bae bi etise bode mankani baere ene atoside oba ba ko a ya otai eba ene wo mu di dwa pa e frɛ no abran aso abran so de oba otim tono ba ya ka ba ko na wo mu de ko esensa abran so etai na wo mu di dwa nti eduru mebe no oba sika e wo so tua ede ma agya manu ene ne yire eno sa no ya ebi ta kam ene nti eba ne sa ya na de ota kan ne se eda fofra beba no na matua ka adi koso se na bema eye agya manu wodi adwuma ya nu football nyina no gro medamase medamase ase ne sen ene se ota ontua ka we ma kramofo no bi huni de ana asoye no eti okoyi eno sa amane se de ukru wodi mo ndo bae no ni o wodi gro medamase enti ya teten ampa eno sa de ni tufom etete ya nukunu na dakuru de okokyere nukunu ene aso ewo so pe eba sa ne dane akasakasa to kwa baye na su kromo mpanimfo no anye antena so omo ye omo adwene se daabi omo behwe no maka asem no anwumre bi omo nyina hia ya omo ye omo adwene se omo beka asem no boko asem kanum no ebeda adi pefe se agya manu wa anwe ne yie nti mpanifo nyina bua agya manufo eka se ompata ne yire enu saa boni a odi adi no ebra na agya manu ebe sori no akopɛ mpata de adi aba no ehwa na enu saa esori ye no tie mu ka se edokura na yem ye yo edokura na yem ye mensumo ehwa tayi din empanifo na antiase eni ti de ba tia ne se obakoso obusa enu sa se edie ne hawo die ne etete wo ebi se ye bo okrofo empatade ene so omra metua enti sa sembo aka ne enyi ne ho mpata ma apreko esa fire nu sa asa no a eno kra ne yem ya mensumo titimio ade a waye mi de enti empanifo no atwe enu sa adwene edi susu se asema ewo ho no ka na bibia atwentwa epie enu asa no a o se ai na no sita bia me kire opanini mi kuni enu an odi akofa ababa we enu na ye me ya afata yidin enu obusa mbio se asambe na o kan o se ai na no sita bia me kire mi wurai enu an odi akofa ababa we eba sa no mpanimfo no bisa agya manu se asama wo yire kan wate o se han mate no kure o se ne no kure
ana oda na nani busa eno sa se wo se na no sita bi a wo kire owure ana odi akofa ababa wo yi wo se han mi anam kire no enti ejama enu ka kire on se efesi ya ware ben fie aduana de sa sita ne de mi hu bi da na emu na no ayie ba ya okọ ni krom ayie oba ya ana odi sa sita no ba ya eni efiri wo de no ana eyo enti mpanifo busa eno sa se na wo ko sua sa sita no ewo hene eno sa se eye wo no ana sita ya mpanifo si da bi wuntimi hunu wo ya aberewa wanyini mfie aduosia ekro de obi na kire wo enti kire yen obo no wo se wo no ani kusua na ade afi na de ba nse abadwafo entiase na emum age se eno sa ekire ba bi okusua ye eno sa se wo no ana ye na ade ye beka afi na mpanifo adwene dane se dabi eno sa ye ntena se asam o kan de emfa kwa mu o so otim kire yen na so ontimi kire de a ene no nso so wafa ba bi wakoba adwaman okusua firi ba bi afi de ba ya ne se yibobua eno sa afo eno sa anu akoyi nika ama ode bimbuo akwakogifodie ya no we se etimi hayen ede ekọ na asa de aba ewum se eno sa anya boni bia nanso nano a edi nkyini asan ko di mako ede wo haw aba beton so eno enami tuofo se asem biara efiri wonu mu ba no ya hwe ne ye asem biara a wo kan ya adwene ho asem biara efiri wonu mu aba no ya hwe ne ye na hwe ne ye a ede wo haw ebebro eno sa anu akoyi ka ede amano asem na nko nifo nanso na no odi nkyene edi makoyi akoka de yenka hwo kasa mu ye de betimi de wakoto afiase de betimi de amane sonko ede abro tie eno sa futue na fa bobra na boawo ewo kasa kire wa no